Many aba man many aba. Odofo what to say? Many GS onyame ehene pro na ode enkwama na dey a wanya kwan wo hwe Adom TV. Nkuranhyensem na ugusu ehwe. Me am tedwe mo am de ho chia me. Edi am giso ene ni tekotego na ode one aka ho ba ko pe. Me pacho wudi na me wi afika me kakra. Mate wudi no nyame nhira o. Wonim se yedie ene nkuguo ejina faako. Na ne nyina ye nneoma abetimi ase ayimu ne dey na me mpa abo ne se obeyie ansa na abrabo eye akansie ni ntokwa. The resting of life is on your mind. Didi kano penyoma atosin e wadwen proso. If you lack knowledge, seek wisdom. Suahunu ene nyansa ena abedi kan ahwehwe. Knowledge and understanding gives wisdom. Suahunu. Bibia wunim no, bibia nsi kwan se obesua. Bibia wunim no, bibia nsi kwan se obepe obi onim no wape no wadwen kire. Bibia wunim no, bibia nsi kwan se obekan ahwe neoma bia ebekanya wadwen no ahunu nia wunim. So you must to prepare for life by acquiring the necessary knowledge. You must have a willingness to identify and refine your own talent. Onyame bo wo de bibi hyew a nkwada be mo ka se obeyo ye fe ne talent. Obia nyame de bibi hyew mu. Se obeda bibi soronko adi. Na eya na obewi ase a. Woni aba beto wo ye bie na wo de wanyo me so pese me yesasi masi. Obi ko so pese ye ni tekotegu untimi yesa meda oboa. Na no me ka chi obi se Bob Marley kra owu ye ne baba ma bi yeso be so no. Oye ye wanye se Bob Marley da. Krachi bi so eye Lucky Dube nyumtuni so wu ye no. Wo ye so be Lucky Dube untimi yesa Lucky Dube obi antimi yesa Kwame Nkrumah da. Obi se wa ho wo da soronko. So begin to identify what will make you unique. The things that will make you make a difference. Ukasebi, uni yebi, and you will be a politician, and you will be a lawyer, and you will be a nursing doctor, and you will be a police and asreni. Obia was sent to your mebo. It is so simple. Why I'm from Swako police in that, and our lawyer and the position that there's just something that is in you that is asking you to lay bare your gifts. Do so where you are. Use where you are as a stepping stone to progress into your talents. Me sha baba osinye Nkuranhyensem na ye de ma me. Me nche obi me sha se free ye. Ba me hunu se Nkuranhyensem na be kanya me. Enti me sua kasade. Esu adwemu nyansa ena na me si a me ye Nkuranhyensem me mpa abada. Onyame so be ma me nkwa kosi mra me ye adwuma yi a kosi baba frɛ me. Se wuhuru nia wudimi ye na wo ya emone je. Onyakopon de odua omo no be ye kra ya ntua kakra onya mfaso. Identify your talent and make a difference with your talent. For we are all made different. Now, let your talent serve others. Let your talent add value to the lives of others. Adebo wa obetimi ayo na ma wasum obi. Na ma wo ne ye de mfaso abre obi. Na ensem obetimi aka. Obo akwa apra kaka na opra. Pra kosi se wompra wapra de mfaso bebre obi and serve to make a difference in the world. Also know that life comes with seasons. Abrabo yewo sutobre, yo yabre, ene wo mpo opebre. Ghana ha yewo sutobre, yo yamre, ene wo opebre. Yesa wonya hyehyeye ne akade abetimi aye nneoma wo samre ma. Nsu to a yesa hunu ne ade wabrabo beye, na sutobre aba mfaso ama wo. So you amre ba, yesa hunu ne ade wabrabo beye, na ye mfaso dem na opebre ba nso a ensu pebre mu, ensu owiamu, ensu nisuo mu. Pediado abrabo beye sutobre mu. Owiamre mu ni empo opebre mu. The American say abrabo ye afro ne sane. Eye ahwiase ne so de. Eye nkuguo ene yedie. Abrabo enye totin sa. Ye emra abrabo peja akosoro. Ye abra abrabo be den. Ese onya se hu na onya sa anti ase we say abrabo ye bui enye totin. Abrabo eye nya bedua nya betwa. Na udua eye obre. Simple why koko afuo da. Obetwa nua apam afuo no
ahyinwira aya atodwe na koko afi na wabɔ ho ban sɛ be akate mesi so sɛ na abrabɔ teɛ sɛ na me no ka sɛ bi na akate abɛsi abrabɔ so ensu mpa ba pɛsuahunu no nyansa betumi akate na fi abrabɔ mu akate ne bi wɔ wadwen pro so akate ne bi ne sɛ ubu ho abɔmfia me de me nko school me de me fi akura me ensure na anje na kan fɔ me gya saa suban no na yi akate a wɔ wadwen pro so no na pɛ nyansa na pɛ suban na pɛ suahunu na pɛ ne yɛ papa na sɛ de tie bia no ya bɛda na adie no obetwa ye wotwa brɛ ɛna ɛwɔ mmra yɛdi dua yɛhunu sɛ nea obetwa na nankɔ ama no nyina so ne nea obedua ne nɛ nyina so ne nea obedua wɔ adwen pro so so wopɛ sɛ oyɛ yi a you need to learn from your mistakes and failures baby a wona ne wagya ɛyɛ mfomsoɔ no mɛmu wɔ ne mu so na gyina hɔ na sua adeɛ firi mu learn from your mistakes and failures. Don't lie down in a sofa of regret, worry, and complain. Hey, anye ye, mebre, na usu, na boso boda bi. Do not lie down in a sofa of regret, of worry, and of complain. Just rise up, be remorseful, and challenge yourself to become better than where you are. Take action despite your fears and doubts. Tonamuntuo bi, mema ehu bi wa babo nka won hye. Mema school bi wa nko enka won hye. Me pa ka kire say school eye pa. Nanso uye die nyina school so. Dodo na ase mehu so won aye yi a odi mu no. Eye wonyansa wo peye. Eni mpo wo pe akomapa ede ye de safaton. Ene won ne. School die eye. Nanso sa obeda so bampa di. Ene adwempa no edi mu. Trigger creative thinking. Trigger creative thinking. Kwan ben so na mefa so adwene na ma brabo asombo ama me and have self confidence. Nya kudro. Nya gidie wo mu se metimi ayo. Nya gidie se ma brabo be wie peyo. Ma wade be yie. Nya gidie se ene da so metwa na montu a de mbekọ yie die mu. Nya gidie mi ni bi mpo ama wo bi. Membu abamu da. Learn to correct the things that went wrong yesterday and learn to have a plan for your life. Set a goal for today. Ento se adebesa na hana person dem ababa odu. Mampom modne make kasa this how far I want to go with my life and pursue your goals. If you fail, don't give up. Keep on going. Seek mentors. Seek counseling. And seek to listen to things that will inspire you. So we didn't go up and go here. Pe one beti ma she onkuran. Pe one beti ma bo abaso. Pe nyoma beti ma tie na empo ekenya abrabo konum pempenso a ye die bedwaro. Aha na meja wo. Onyame enka ho. Na me na one year bo machidom e wo Adom TV ase. Thomas camera, Frank sound, MCR, floor ni lighting for nyame dem ase. Na me fa na ase ma Randolph e na mpo eja wo be kampadu me producers ase. Wono nyame entina.